Papa, me nansa a me me twaa mu me hu video bi yɛse sɛ wowɔ fie na kontomire si hɔ a ɛnyɛ, mekodu anadwo ɛsɔ gya, ɛsɔ gya kɔɔ. Ɛyɛ kontomire ahaban yi, Mpakyɛw ae. wei ɛna ebinom sɛ Ɛsɔ gya. anadwo ɛsɔ gya. Ɛɛ mefa saa akwanya yi so aka akyerɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ɔsɔfo Atta mese ɛnyɛ nokorɛ. Wow. Me mɛka sɛ wopɛ time a mede da a ɛyɛ anɔpa. Anadwo wo nna. Menna anadwo. Sɛ wonya aka sɛ ɔyɛ bɛyifoɔ. Ahaa. Enti sɛ obi a ɔredi m'akyinnye no, me ne no bɛtumi atena ase. Time a ɔpɛ, sɛ 12 sɛ one a, yɛmpue nkɔhwɛ kontommire ahaban yi wei bi. Anaa monkɔ afuom koraa. Yɛbɛte koraa de ayɛ aduane anadwo no adi. Nsɔ gya. Me ne no yɛbɛte. Nsɔ gya, me nuabaa. Nsɔ gya. Though ɛyɛ sunsum mu adeɛ a abayifoɔ de di dwuma. Kontommire no. Ɛɛ. But nsɔ gya, sɛdeɛ yɛka sɛ wopue anadwo a bɛhu sɛ ɛsɔ gya physical no, ɛnyɛ nokorɛ. Na kontommire no, sɛ bosuo tɔ a, nsuo, bosuo, ɛtɔ ahomakye no, obi a ɔpɛ favour wɔ nipa baako pɛ anim, serious, ɔde, ɔde asɛmisa yɛ ne target, ɛnyɛ nipa bebree. Hwɛ baabi a ebi wɔ, wosɔre ahomakye nka sɛ obiara ho, sɛ metwitwi wo se. Enti wokɔ no, ɛyɛ wo target wɔ nipa no hɔ. Sɛ wokɔ koraa muna, Yɛnka sɛ obiara ho. obiara hyɛ hɔ a mɛnye so. Ɛnti na yɛkɔ ahomakye no. Woyɛ wie a, kɔ nipa no hɔ straight. Sɛ wotumi firi fie kɔduru nipa no hɔ kim na wobisa no, asɛmasi, adeɛ no a me ne wo ka ho asɛm no, mebisa wo sɛ akwasi sɛn? Na that moment wo nsa nka adeɛ no a, fa comment bɛgu machine no ase. Wokɔ hɔ a, wobɛhu sɛ nsuo no gu so. Pɛ adeɛ a moko nkaa mu da. Ɛɛ papa, mabie pap, metɔn nnuane. Me aduane no ɛdɛ, but meyɛ kɔsi hɔ a, sɛbi, bɔdamni koraa megyina no asere bi. Metɔn adeɛ a yɛntɔ. Mede me, me, kyerɛ sɛ me, mebɔ me ho dwetire koraa na ayɛ basaa. Saa nipa no papa ɔbɛyɛ dɛn? Eh, medaase wobisa me saa question wei. Wei no ɔsɔfo ata yɛ a na metaa yɛ no nku anaa samina but ɛnɛ mo a mohwɛ program yi moato adi. Da bi a meka sɛ ɔsɔfo ata adeɛ a meyɛ didi ho no ɛno na mede ma wo. Eh, sɛ wobɛtumi anya deɛ mekyerɛ wo yi a nka ɛbɛyɛ me dɛ. Pɛ baabi a wɔka no sɛ eh, nwura mu kakra. Woayɛ sɛ wobɛnya nkrane a. Nkrane, mmoa tuntum tata a wɔtumi sa line. Wɔsa line tenten no mo. Wobɛhu sɛ wɔrekɔ a, wɔtumi kɔ ara, wɔsan nso kɔ a, wobɛhu sɛ wɔapae na asan abɛka asi. Na emu no ayɛ circle. Mo na wɔkɔ. Saa circle place hɔ no, ɛhɔ anwea. Na wɔasa. Ɛyɛ business for fast marketing. Sɛ wopɛ sɛ wodi dwa paa na nneɛma nkɔ ntɛmntɛm ma wo. Saa adeɛ a mekyerɛ mo yi, medidi ho. Ɔsɔfo Atta, medidi ho paa. Sɛnea nkranee no, ebi fa ha, ebi fa ha no a wɔgu so wɔ round circle hɔ no, saa na nnipa bɛfum wɔn aduane ho. Me din ne Ɔsɔfo Atta, wobɛfrɛ me phone so. Ei, Ɔsɔfo Atta anya abɔ ne din, na ɛsɛ asɛm no yɛ, ayɛ Wobɛfrɛ bloody. me. Ɛyɛ powerful. Menka no dada, me nuaba. Ɛtwe dɔm sɛnea ntatea no, nkranee no afum asase no ho, wɔagya saa round place hɔ no. Wo na, wo na woyɛ round no, ɛna sɛnea wɔafum ho no, saa na dɔm bɛba abɛgyina w'aduane ho. Enti ɛno. Because ebi rekɔ na ebi reba. Mo, ɛno na obi nni mu a, ɔse wakɔgye aduru. Aduro no ne deɛn? Ɛyɛ nimdeɛ. Wow. Na memfa wei so mbɛtwam. Sɛ, na seesei koraa de sɛ machines aba a yɛde hwehwɛ gold wɔ asase so. Obiara nso a obehu saa ntatea no, wei abu afa, wei abu afa, saa junction no, ɔwɔ adeɛ a obetumi de akyɛke ahu sɛ gold wɔ asase mu a, ɔmfa nkɔ kyɛke. Saa place gold wɔ hɔ. Wow! Oh, me deɛ mɛtu. Baabi a ntatea no, baako bɛfa a, na baako bɛfa a, na wɔbɛkɔ akɔbɔ mu no, saa round place no a obiara nante hɔ no, me mese, Ɔsɔfo Atta, mese, ɔhɔ gold wɔ hɔ. Enti saa ɔhɔ no, anwea no, sa dodoɔ bi a wopɛ biara, fa kɔgu dadesɛn mu anaa silver mu, kyene sɛnea wokyi gele no, ma no nhye tumm. Yɛda Nyankopɔn ase ne ɛda soronko nso a ɛnnɛ wasa de akyerɛ yɛn. Me a me din yɛfrɛ me Nana Akua Adepa Gaagai. Sɛ wohyia me kurom na aka Gaagai a mɛgye wo so no mama wabɔ ozaa. Ɛnnɛ nso yɛ da foforɔ. Ɛne ɛne Okuku Dambi, ɛne Odiyifoɔ Mapa. Moadi kan ahwɛ ne previous videos, Odiyifoɔ Atta, wo ne ɛne no bɛtwetwe nkɔmmɔ. Sɛdeɛ deɛ ɛdii kan no ɛyɛɛyɛ no, ɛnnɛ koraa deɛ mu odu kyɛn kane no. Nti mepakyɛw ɛyɛ a gye mmerɛ subscribe to YouTube channel comment ne share ne like. Sɛ wopɛ sɛ ɔne papa no nso di nkɔmmɔ a ne ne number egu screen no so no contact no na ɔbɛtie na waso ɔne wo adi ho nkɔmmɔ na Nyankopɔn aka ne ho ama problem a ɛwɔ no wɔn asɔlve afiri hɔ. Me a megyina ha yi yɛfrɛ me Akua Adepa Gaagai ka me ho na menkɔgye m'adwa ne yɛne papa nni nkɔmmɔ. Ɛɛ papa, mabue ɛɛ pap, metɔn nnuane. Me aduane no ɛdɛ, but meyɛ kɔsi hɔ a, sɛbi bɔdamni koraa megyina no asrɛ bi. Metɔn adeɛ a yɛntɔ, mede me me kyerɛ sɛ me mebɔ me ho dwetire koraa na ayɛ basaa. Saa nipa no papa ɔbɛyɛ dɛn? Ɛɛ medaase wobisa me saa question wei. Wei no ɔsɔfo ata yɛ a na metaa yɛ no nku anaa samina but ɛnɛ mo a mohwɛ program yi moato adi. Nyame nhyira mo sɛ wobɛ like na wahyɛ na wama comment na Nyame bɛhyira wo. Ɛsiane sɛ yɛde ade papa na yɛde brɛ wo. Da bi a meka sɛ ɔsɔfo ata adeɛ a meyɛ didi ho no. Ɛno na mede ma wo. Ɛɛ, sɛ wobɛtumi anya deɛ mekyerɛ wo yi a, nka ɛbɛyɛ me dɛ. Pɛ baabi a wɔka no sɛ ɛɛ nwura mu kakra. Woayɛ sɛ wobɛnya nkrane a. Nkrane, mmoa tuntum tata a wɔtumi sa line. Wɔn sa line tenten no mo. Okay. Wobɛhu sɛ wɔrekɔ a, wɔtumi kɔ ara, wɔn wɔn san so kɔ a, wobɛhu sɛ wɔn apae. Na asan bɛka asi. Na emu no ayɛ circle. Mo na wɔkɔ. Saa circle place hɔ no, ɔhɔ anwea. Na wasa. Ɛyɛ business for fast marketing. Sɛ wopɛ sɛ wodi dwa paa na nneɛma nkɔ ntɛmntɛm ma wo. Sɛ ebi wɔ hɔ a, ɛ ɛ nkrane no, mo a mo moakɔ bush da, moakɔ afuom da, anaa woyɛ obi a wayɛ farming da no, wotumi hu sɛ wɔmmɛsa line tententen, but ɛduru baabi no, na wei afa ha, na wei afa ha, na wɔn asan abɛhyia sei. Abɛhyia mu. But obiara nni hɔ a ɔbɛfa mfimfini no, wɔfa ha fa ha, Yes. na wɔahyia, na wɔn nsa rekɔ. Nti saa middle no, mfimfini, circle no mfimfini no, wosa hɔ anwea. Na memfa wei so mbɛtwam. Sɛ, na seesei koraa de sɛ machines aba a yɛde hwehwɛ gold wɔ asase so. Obiara nso a obehu saa ntatea no, wei abu afa, wei abu afa, saa junction no, ɔwɔ adeɛ a obetumi de akyɛke ahu sɛ gold wɔ asase mu, ɔmfa nkɔ kyɛke. Saa place gold wɔ hɔ. Wow! Mm. Oh, me de metu. Beebi a ntatea no, nkrane no, baako bɛfa a, na baako bɛfa a, na wɔbɛkɔ akɔbɔ mu no, saa round place no a obiara nante hɔ no, mm-hmm. me me se, ɔsɔfo ata me se, ɔhɔ gold wɔ hɔ. Papa, efiri kyinɛ kɔ, mɛtaa akɔ afuom. Mɛkɔ forest akɔhwɛ bi. Mehu a mede sika bɛtu. One thing is just ebi wɔ na ɛwɔ akyi. Ɛnti nso wɔn machine bi a sɛsɛ China fo adaworoma wɔn de nenam asase no ani a na ɛbɔ abɛn pepepe ɛkyerɛ sɛ wɔde obi mfa bi nkɔfa asase no no. Saa particular place no a ɛɛ nkrane no baako dwane fa baako dwane fa no round hɔ no fa kɔhwɛ wɔ hɔ gold hyɛ hɔ. Ɛnti saa wɔ hɔ no anwea no sa dodoɔ bi a pɛ biara fa gugu dadesɛn mu anaa serewa mu kyene sɛ na wokyi gele no ma ne nsi tumm. Oh, ayi eh, bosom aketere. Abosom aketere. Abosom aketere. Yeah. Ne ne nsa benkum no. Te. Ɔmo ana yɛ chameleon na na. Ɛmo. Good. Chameleon no, ɛno ana yɛ bosom aketere no. Ne nsa benkum no. Deɛ wawu no. Ae, wokɔtɔ a. Dead one no. Mpakyɛ ae. Okay. Wote a ne nsa benkum no. Mhm. Fa ka nnɔteɛ no a wokye no ho. Mhm. Wokye a ɛbɛhyɛ ebi yɛ tumm a yɛbɛka no sɛ mmɔtɔ no. Mmɔtɔ. Yam kama. Wowɔ nku bi wɔ hɔ a fa bi gu mu. Good. Wowɔ samina bi wɔ hɔ a fa bi gu mu. Saa deɛ a mekyerɛ mu yi, medidi ho. Ɔsɔfo Atta, medidi ho paa. Wo deɛ wokɔ adwuma anɔpa a, wopɛ a fa sra. Good. Wosusu sɛ ɛbɛsa nso so a, fa ketewaa bi fafa wo moma so sei, sonsɔn no. Ketewaa bi na kɔ. Sɛ na nkranee no, ebi fa ha, ebi fa ha no a, wɔgu so wɔ round circle hɔ no, saa na nnipa bɛfum wɔn aduane ho. Na sɛ, na sɛ nkranee no mfimfini no a wobɛsa no, nɛteɛ no a wobɛsa no, wobɛ fie a kɔpɛ chameleon a wawuo, na te ne nsa left. Benkum no. Yes. Na fa ka Na fa tom. Na kye. Na kye. Wowie a twi. Mo, na Na nyɛ mfe. sɛ powder no. Mo. Na fa bi fra wo nku. Anaa samina. Shampoo, sɛ wo use Biribiara. shampoo a yɛde dware a body ayi no a, fa bi gu mu. Mo. Na woso no. Sɛ wohwɛ so na esua na abɛsonsɔn no a, wo deɛ wo dware wie a wo kɔ fie na wode wo nsa tea abɔ na de afa moma so. Kɛkɛ, na wode kɔ. Ɛmma market. Me din ne Ɔsɔfo Ataa, wobɛfrɛ me phone so. Ei, Ɔsɔfo Ataa anya abɔ ne din na ɛsɛ asɛm no yɛ ayɛ Wobɛfrɛ bloody. me. Ɛyɛ powerful. Menka nnada, me nuaba. Ɛtwe dɔm sɛnea ntatea no, nkrane no afum asase no ho, wɔagya saa round place hɔ no. Wo na, wo na woyɛ round no. Ɛna sɛnea wɔafum ho no, saa na dɔm bɛba bɛgyina w'aduane ho. Enti ɛno. Because ebi kɔ na ebi ba. Mo, ɛno na obi nni mu a, ɔse wakɔgye aduro. Aduro no ne deɛn? Ɛyɛ nimdeɛ. Wow. Ɛyɛ nimdeɛ. Oh. Ɛɛ, ayi, papa. Me, danse a me, me twa mu, me hu video bi, yɛ se, sɛ wowɔ fie na kontomire si hɔ a ɛnyɛ, mekodu anadwo ɛsɔ gya. Ɛsɔ gya kɔɔ. Ɛɛ, bra panin, pakyɛ manya kontomire ahaban no bi. Wopie anadwo tuu koraa na wobɛtumi ahu sɛ kontomire no asɔ gya. Kontomire no. Meda ase, bra panin. Ɛyɛ kontomire ahaban yi. Pakyɛ ae. Wei, ɛna ebi mu sɛ Ɛsɔ gya. Anadwo, ɛsɔ gya. Ɛɛ, mefa saa akonnwa yi so aka akyerɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ɔsɔfo Atta, mese ɛnyɛ nokorɛ. Wow. Me, mɛka sɛ wopɛ time a mede da a. Ɛyɛ anɔpa. Anadwo wo nna. Menna anadwo. Sɛ wonya aka sɛ ɔyɛ bɛyifoɔ. Ahaa. Enti sɛ obi a ɔredi m'akyinnye no, me ne no bɛtumi atena ase. Time a ɔpɛ, sɛ 12 sɛ 1 a, yɛmpue nkɔhwɛ kontommire ahaban yi wei bi. Anaa monkɔ afuom koraa. Yɛbɛte koraa de ayɛ aduane anadwo no adi. Nsuo gya. Me ne no yɛbɛte nso gya. Me nuabaa, nso gya. Though ɛyɛ sunsum mu adeɛ a abayifoɔ de di dwuma. Kontommire no. Ɛɛ, but nso gya. Sɛdeɛ yɛka sɛ wopie anadwo a bɛhu sɛ ɛsɔ gya physical no, ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ. Sɛ kontommire sɔ gya anadwo, ɛnyɛ nokorɛ. Okay. Kontommire ahaban ni. Nɛ sɛ adeɛ a ɛda yɛ tiri mu no, nneɛma bɔne nso gu yɛ tiri mu paa o. Ɛnyɛ nokorɛ. Na kontommire no, ma menka asɛm wei. Sɛ bosuo tɔ a, nsuo, bosuo, ɛtɔ ahomakye no. Obi a ɔpɛ favour wɔ nipa baako pɛ anim. Mhm. Serious ɔde ɔde asɛm sɛ ne target. Ɛnyɛ nipa bebree. Mhm. Kontommire ni. Etiefo mo hwɛ ne yie man. Hwɛ baabi a ebi wɔ. Wosɔre ahomakyɛ nkasa obiara ho. Mhm. Sɛ metwitwi wo se. Mhm. Wokɔ hɔ a wobɛhu sɛ nsuo no gugu so. Bɛho. Aha. Pɛ adeɛ a mo kɔn kaa mu da. Ne nsuo na egu so ne wɔhwiehwie. Hwiehwie. Kakra nkakra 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 nkakra. Me nuaba, wowɔ target sɛ asemesi mepɛ se ɔmmoa me. Asemesi mepɛ se menkɔgye adeɛ wei mfiri ne hɔ. Anaa mebisa no biribi na mmom ɔtwetwe ne ho. Hwiehwie nsuo no kakra nkakra wobɛ wobɛ ɛdan mu a, fa si hɔ. Bɔ ne din gu so three times. Fa nsa bobɔ mu sei, fa fa wo moma so kakrakrakra. One thing ne sɛ wokɔ a yɛnkasa obiara ho. Mhm. Woba nso ɛ? Woba obetumi akasa obi ho. Sɛ ne deɛ woakɔyɛ awie. Woakɔyɛ awie. Nti wokɔ no, ɛyɛ wo target wɔ nipa no hɔ. So wokɔ koraa mu na. Yɛnkasa obiara ho. Obi ahyɛ hɔ a mɛnye so. Ɛnti na yɛkɔ ahomakye no. Nti wowɔ target, woyɛ wie a, kɔ nipa no hɔ straight. Sɛ wotumi firi fie kɔdu nipa no hɔ kim na wobisa no, asɛm asi, adeɛ na me ne wo ka ho asɛm no, mebisa wo sɛ akwasi sɛn? Na that moment wo nsa nka adeɛ no a, fa comment bɛgu machine ase. Na nipa kɔ no nso so no sɛ ɔnyɛ obi a ɔbɛn wo na yɛ phone so asɛm so a. Ɛno nso n'akwan wɔ hɔ. Okay. Na wei no yɛ deɛ ɔbɛn wo. A ɔbɛhu physical. Ɔbɛhu physical. Wahyɛ ɔbɔ bi, ɔne wo adi adeɛ bi ho nkɔmmɔ a sɛbe wo nsa nkaeɛ. Kontommire ahaban, nsuo na ɛwɔ so no, bosuo no, deɛ ɛde yɛ no no. Na nsɔ gya. Nsɔ gya, nyɛ nokorɛ. Na ɛma ɛma favour mu. Mpakyɛw se. Ɛma favour mu. Ɛboa wo mmom. Yɛreka ama adeɛ no apam wo afiri ho. So nsuo no reboa wo? Yɛse yɛsɔ gya. Wow. Nsɔ gya. Sɛ deɛ ɔse yɛsɔ gya no, wɔmmra anadwo, me ne no bɛtena hɔ. Anadwo no yɛbɛkɔ kɔte no anadwo no da yɛ aduane, me ne no ne yɛdi yɛdi. Yɛbɛbɔ ampesi anadwo no adi. Nsɔ gya. Wow. Ɛna ayi papa asram yadeɛ yi. Wɔn sɛ ebi wɔ hɔ a first no I don't know sɛ ebi da so wɔ hɔ a wɔn sɛ yɛbɛwo akwadaa bi na akwadaa no wɔntumi koraa nante wɔntumi ntena ase wɔde wɔde no bɛkɔ hospital yɛsɛ yareɛ wɔ ne yam biribi sei asante me asante di na menim asram yareɛ yɛsɛ yɛtɔ ma Wɔn a wɔn ani bɔne no, wɔtumi tɔ ma wɔsi ebi akwadaa no ataade asɛn hɔ na ɔde yareɛ no atom anaa wɔte akwadaa no su anadwo a na ɔde yareɛ no ama no. Na ɛno n'akwan wɔ hɔ bi. N'akwan wɔ hɔ na memfa so ntu mmaa no fo kakra. Okay. Woyɛ ɔbaa na Nyame yɛ w'adom afa yafunu a, wo bo so, ɛni sɛ ɛda hɔ. Okay. Wo sisi akyi, ɛni sɛ ɛda hɔ. Ɛni sɛ wodi aduane ma obi hu w'anum. Ɛni sɛ wonom nsuo ma obi hu w'anum. Saa nneɛma wɔ nneɛma bi a sɛ wotwe wo ho firi ho a, one, ɛbɔ wo ho ban firi saa yareɛ yi, asram ho. Okay. Deɛ ɛtɔ so mmienu, sɛ mpo woantumi ammɔ wo ho ban wɔ saa kwan no so ɛna obi de saa yareɛ no watɔ ama wo a, ɛɛ wei ɛyɛ kontommire naa bi. Okay, ba wei emu mpaeɛ. Emu mbie yɛ, mpaeɛ, mbie, ɛnsaneeɛ. Okay. Na wei deɛ ebie. Womfa wei Na wobɛfa wei, deɛ ɛmbieeɛ no. Tea foforɔ no. Tea foforɔ no. Sɛ asram bi reha wo ba, wahu sɛ akwadaa no ti, ɔntumi nhome yie, ɛɛ n'apempem koraa ɛnhome yie, ɛɛ akwadaa no sɛbe ɔnyɛ fɛ, ɔnum nufoɔ no so sɛbe ɔnhyehyɛ kama. Okay. Akwadaa no da anadwo a, ɔtwitwitwitwi ne mu saa, ɔsu saa, ɔma mo nda. Wosusu sɛ asram na ayɛ no, anaasɛ nneɛma a mebobɔɔ so yi, ebi reha wo ba a, Okay. kontommire ahaban, deɛ ɛmbieeɛ no, tea wei bi, pɛ bi. Pɛ kekaduro ketewaa bi fa to mu. Akaduro. Fa sa akwadaa no. Sane bɛntoa mmienu. 3 days, sane bɛntoa mmienu. Asram no te sɛn? Measles anaa ntoburo, ɛte sɛn? Akwadaa no bɛne ne nyinaa ma akwadaa no ayɛ free. Na sɛ wonya nya wei no. Wei no. Na wonya akaduro ketewa bi. Ketewa bi, akwadaa no sua. Nti wonya kɛse. Akaduro koraa wonya ne size te sɛ nkateɛ. Nkateɛ. Ɛyɛ. Ahaa, nti wode sekan koraa na watwa ketewa bi. Ketewa bi te sɛ nkateɛ. Na fa to kontommire yi no mu na twi. Sa no bɛntoa mmienu. 3 days sa no. Wonsa no ntoa so mmiɛnsa mpo. Ne nyinaa bɛfiri hɔ. Wobɛfrɛ me. Ɔbɛdidi na wada. Maame. N'afu nyinaa bɛtwe. Wo ho bɛtɔ wo kama. Kontommire ahaban. Adeɛ na ɛdeda da wɔn tiri mu no ɛ. Ah, asram no ano no. Ne nyinaa bɛfiri hɔ. Ɛbɛka atua kama. Akwadaa no bɛyɛ fɛ. Wow. Pakyɛ wo a wonyem no wɔde afotuo bi maa yɛn sɛ adidi abɔnten adidie no ɛnyɛ. Ɛna make sure sɛ wonyem no wonyi wo bo so pii, wonnidi ma obi nhu w'anum. Na sɛ atade tiatia deɛ wobɛtumi ahyɛ. Ɛɛ Bɛnyɛ tiatia pii sɛ ɛnɛ mmɛbaa wei life yi. Ɛɛ nti na yɛ obi nyem pɛ sɛ maternity ntadeɛ Sɛ deɛ atwam papa. Yɛsrɛ mo. Yɛgyae. Wei de sɛ atwam koraa no a na wahwɛ sɛ saa beaeɛ no ɛngugu abɔntene. Ɛwɔ nyinsɛn mu nti akwadaa no n'ahobanbɔ nti yɛ saa fama akwadaa no. Okay. Akwadaa no ahobanbɔ nti yɛ saa fama no. So wofiri sɛ wontumi nyɛ saa so a woba a ɔsɔfo ata yɛwɔ ahobanbɔ wɔ hɔ. Wobɛtumi ayɛ bi de agyina w'akyi. Okay. Ɛde ama. Eh, me de menyem a mentumi nyɛ. Ɛne deɛ ɛbɛyɛ biara. Papa na saman wɔ hɔ. Ɛ saman wɔ hɔ. A ɛnyɛ bɛyifoɔ na ɛdane ne ho saman. Dabi dabi dabi. Saman ankasa wɔ hɔ a saman wohu no saman tenten saman tiatia. Saman yɛ real. Sɛ ɔsɔfo ata mefrɛ saman. Wo deɛ yɛfiri ha a yɛbɛkɔ m'asoɛeɛ hɔ anaa me office hɔ. A menim obi a wawu na mese frɛ na abɛfrɛ. Wawu 100 years monim dɛ ɛde wɔ no me bra panin na ɛte hɔ yi. Mo nipa no awu 100 years mo se yɛmfrɛ no deɛ mobɛhu no physical deɛ mobɛte ne nne deɛ ah. Hey! Biribiara na ɔsɔfo ata. Ɛnɛ deɛ One Day TV. Ɛyɛ real nsusunyɛ bi anim. Ɛyɛ real sama wɔ. Menim sɛ sama ani wɔ o. Sama wɔ nti na Yesu owuiɛ no a ɔsɔre baeɛ no n'asuafoɔ no huu no Bible sɛ wɔn ehunu bɔɔ wɔn na wɔsen guu wɔn. Yesu ka kyerɛɛ no sɛ ma mo nsuro na sama yi ɔnni ahoɔden ne nipadua sɛnea muhu me no. By sama wɔ hɔ but ɔnni nipadua. Mo Nti Yesu kora kesi so. Nti adi nti na asɔfofoɔ no bi bɛ condemn mo. Ɔse saman onyi nipadua ne honam sɛnea me muhu me no. Na kyerɛ sɛ adeɛ no ɛwɔ hɔ. Na papa na wo sɛ wobɛfrɛ no no na wofrɛ no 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 na sɛ nipa no pɛ sɛ ɔde n'ani hu no a ɔbɛhu ne sɛn? Ɛno nti menyɛ ne sɛ kafra abusua bi na ɔmo biribi afiri mu. Ɔmo ba a yɛyi deɛ ne ku ne mu odu. Ebia mmienu anaa mmiɛnsa ne yɛasɔ n'ani so na yɛayɛ akyerɛ wɔn. Ah, na sɛ Ɛnyɛ mu nyinaa. de na ne na wɔwɔ Ɛno nso mehwɛ mewei mu. Ɛhwɛ. Ɛnyɛ body no but obi wɔ hɔ koraa ɔbaa bi wɔ Obi a mu ketewa n'akoma koraa na edu. ɔwɔ duru koraa sene sɛbe. Na mo asɔ n'ani so no na wahu. Na wahu nti mefrɛ na ɔno bɛhu. Ɔbɛkyɛ me ataade ɔhyɛ. Ka sɛ ɔbɛka nyinaa ɔbɛ ti ne nyinaa me ne ɔno ne sama no yɛbɛ communicate nti owie a deɛ ɔno bɛka akyerɛ ɔno na ɛyɛ mo busuani. Deɛ ɔno bɛka akyerɛ mo sɛ ɔboa a mobɛhunu. Ɛyɛ nokorɛ so a ɔno deɛ ɔno ara na waka akyerɛ mo. Ba sɛ nipa no sɛ ɔmo wie a ɔkɔ a sasa bi biribi biara nkɔdi n'akyi. Biribiara nni hɔ. Ayi nsunsuanso bɔne biara nni. Dabi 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 dabi. Wofrɛ nipa no nipa a wawu deɛ sɛbe wawu ɛna wofrɛ no sɛ wɔmmra na yɛnte biribiara ase. Ɔbɛba. Ɛyɛ nkitahodie. Ɛɛ asɛm a ɛsi wawu deɛ wadaworo ma yɛnha wo. Yɛnim sɛ wada bɔkɔɔ. Na kɔ a wokɔeɛ no abusuafoɔ a yɛaka wɔ akyire yɛnte aseɛ. Kwan bɛn na wofa so kɔeɛ? Obi nsa wɔ mu, obi nsa nnim, wo ara na wowui, wo mmerɛ na aso. Oh dabi, me mmerɛ nsoe, asɛm a ɛsi na ɛreku me. Ɛno no, abusuafoɔ no tumi pene a, wɔn sɛ sɔfoɔ ata, wo nso ka ne ti bi. Bɔne biara nnim. Bible sɛ bɔne bɛku ɔbɔneyɛfoɔ. Bɔne biara nnim. Ɛnti na Exodus 20 verse number 20 ɔsɛ yɛ komm na me Awurade mɛko ama wo. Wow. Ɛɛ, bɔne biara nnim. Bɔne biara nnim. Ti sɛ obi pie na ɔsɛ wahu saman a. Ɛwɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ yɛ nokorɛ. Ɛwɔ hɔ paa. Saman wotumi hunu saman. Ɛno deɛ kafrakyɛ. Obi a wɔnni ani koraa no sometimes obi a wɔnni ani koraa sometimes wotumi hunu saman. Nokorɛ. Ebi obi duru beebi mfatoho a obetumi hu bɛbu sɛ ɔhɔ no beaeɛ hɔ spray paa no wɔ den na Ɛhɔ ɛnuma yɛ mmienu duduudu. ɔhɔ dududu sɛ ɛnyɛ motie a na yɛ saman. Awɔ tumi de o. Mo ɛkyerɛ wo sɛ beebi a woduru no honhom bi wɔ hɔ saa time no. Wei deɛ papa wakae ma asɛm bi me ɔn sɛ first no wokɔtu koko a mosɔre ahomakye. Yeah. Me nso so ɛnna me nso mabɛhu nsɛm o. Nti yɛkɔtu koko na mahuru deɛ ne mu a. Wo na wokɔ yi. Me na mekɔ yi ɔmo de twɛn me kuta me torch na kakyere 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 kakyere. Ah. Meduru edua baako si ha dua baako si ha. That moment ɛhɔ yɛ nwuu ɛhɔ yɛ du. Ɛhɔ yɛ hwam na me sɛ ah. Na when did this prayer bɛtwam wɔ ha yi? Afei deɛ at once no, na mayɛ din titiritii na megyina hɔ ma me maame mo a wɔwɔ akyire no ɛba bɛtoo me. Ɛɛ na ɛno so no, sɛ woyɛ obi a woanni a, wohunu saa adeɛ no a, wotumi nya adeɛ so firi hɔ. Me manhu hwee. Mm. Sɛ woyɛ obi a woanni a, wote sɛ scent no na wɔsen gu no hɔ yɛ du a, wotumi nya biribi firi hɔ no ara. Nti maame ba no ɔmo sɛ ade na ɔgyina nam sɛ a meduru ha ha yɛ duduudu mentumi nkɔ na maame kyɛ oh ha yɛ bi yɛ hufoɔ ɛna ɔmo wɔ ɔmo ati kɔ but the moment ɔmo duru hɔ na saa adeɛ no afiri hɔ. Saa ɔkɔ. Wow. Ɔkɔ. Ɔkɔ. Ne saman wɔ hɔ. Saman wɔ hɔ paa a wo wo a wonyɛ ni koraa ɛtɔ da a wobɛtumi ahunu sɛ ee asɛm yɛ sɛ owu yɛ no oh saman wɔ saman obi tumi wu etu kwan kɔkɔ wo ma ne mma ba. Ei. Ɛyɛ real. Ɛnnɛ no, Nyame, Kristosom nti no, wokɔka saa nneɛma wei a, ebi gye di, obi wɔ hɔ so a, ɔka sɛ sɔfo paa na woka sei. Ɛyɛ real. Yɛmfa nokorɛ nto deɛ da. Me kurom, man bi, ɔnya accident, ɔnda bɔkɔ ɛwɔ Nsawam road no so. Man no tuu kwan kɔ Yegyi, kɔwareeɛ, ɛwoo nnum, five. Obi a wawuo no. Obi a wawu. Ɛsoma ma yɛde nkwadaa no baa n'akyi, yɛ kurom. Wow! Aane. Ampaneampa, wɔyɛɛ nhwehwɛmu kɔ akyire, mpaninfoɔ de wɔn nan sii fam no, wɔsan faa akyire kɔfrɛɛ saman no ma ɔbɛkaa se, ampa, deɛ na ɛyɛ sɛ ɔyɛ no, ɔnyɛ nwie na ɔwuiɛ. Na abusuafoɔ no mmɔ wɔn ani nyɛ wɔn totɔntotɔ nti na wakɔ akɔbɔ bra, ɔde agyapadeɛ abrɛ abusua nti abusuafoɔ nhwɛ ne mma no ma no. Ɔbɛkaa real. Obi a, the saman nni hɔ a, nipa a yɛafrɛ no no, ɔbɛbɔ ne ba panin din. Ne second born, ɔbɔ nkwadaa no nyinaa din, kyerɛ sɛ ɔne wɔn hyɛ, sɛnea ɔgya wɔn kwan, sika a ɔde gya wɔn kwan, direction ɔma wɔn, ɔkyerɛ biribi ama nkwadaa no baa fie. Wow. Ɛyɛ real. Ɛnyɛ abayisɛm biara. Ɛyɛ ade a ɛwɔ hɔ a Nyame na ahyehyɛ no saa, ɛyɛ wiase. Mepakyɛw ɛyɛ a hmm asɛm yi deɛ kyerɛ sɛ ɛmu ayɛ du ama me. Mepakyɛw mommɔ mmɔden ara na monkɔmɛnte. Monhyɛ, mo like, na biribi kɔ so na sɛ w'ani gye wo nso a, wo twerɛ to comment section hɔ a, yɛbɛ readi ne adi ho dwuma. Wopɛ sɛ ɔne Sɔfo Atta nso di nkɔmmɔ a, ne number gu screen no so, mpakyɛ contact no na ɛne no nso nni nkɔmmɔ. Sɛdeɛ da biara meka no, ɛnnɛ nso yɛ berɛ no nso ɛyɛ ayɛ be, but aka yɛ last last question a ɛwɔ sɛ ɛnnɛ yɛbisa na yɛde gya mo kwan, yɛde gya mo kwan, ahaa, aka yɛ last question. Papa eh, m'asɛm nyinaa ne sɛ, gold, woka gold ho asɛm. Obi wɔ hɔ a, na ne fie gold wɔ hɔ. Ɔbɛkɔ asɔre bi sɛ a tumi bi te gold no so. Tumi no demande nipa mogya. But papa me mekae sɛ tete no, eh, nananom no bank nni hɔ ne saa nneɛma no. Obi tumi de nnɛteɛ dan, otumi de ne gold si dan de hyɛ nɛteɛ mu de si dan. Obi tumi kɔtutu n'afuom na ɔde asi hɔ. Wɔde asie. But ɛnneɛ wɔ asɛm bi a ɔka to so na ɛma tumi bɛtena so anaasɛ dɛn? Yoo, meda ase sɛ wobisa me saa asɛm wei. Ɛyɛ nokorɛ, sɛ gold bi wɔ abusua mu a, nipa baako ntumi nkɔfa. Okay. Obi de gold, sɛ nipa baako koraa na ɛde bɛsie wɔ abusua no mu a. Na ɛyɛ ɔno nko ara dea o. Ɛna ɔde sie yɛ. Na sɛ me me gold. Ɛna me me no afei na me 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 woɔ. Na sɛ mefa gold yi nsie na me bɛnya me de ama no. Mo. Ɛna Fofi anto ata wafiri mu. Na aka gold no. Ɔno nko ara ntumi nkɔfa. Ne mma no ntumi nfa. Ɔno nko ara ntumi nkɔfa. Gye sɛ mma no bi ka ho. Nipa baako ko ntumi nkɔfa. Me ne ba ne me na me kɔfa gold na yɛsi tumi si so. Wontumi nfa. Gye sɛ ada sɛ busuani bi gyina w'akyi. Ɔho, sɛ sɛbe ɔda abusua mu. Ɔho, yɛreka sunsum nsɛm, akoa bi asɛ ɔse ɛɛ kɔɔto deɛ yɛka mmara, na ahemfie yɛaka tumi ho asɛm. Na ɛba honam fam nso a, yɛaka kasa bi a yɛpɛ biara. Enti no wei yɛka sunsum asɛm sɛ nipa no ɔda abusua mu. One, ɛno nti na sɛ obi bɛwale obi koraa a, sɛbe na barima no firi mu a, ɔde ba abusua hɔ. Na ɔbaa no de siadeɛ aba, na abusuafoɔ nso asɔ mu. Adɛn nti na ɔde ba abusua hɔ? Because adeɛ no nni wo nko ara. Ɛwɔ abusua nyinaa. Ɛnti sɛ nipa no de sie na ɔde sie maa ne ba koraa a, gye sɛ mma no gyina mu. Sɛ mma no yɛ baako pɛ, gye sɛ ɔyɛ abusuani bi gyina n'akyi. Ɛno deɛ, ɔbɛtumi ayɛ ho adeɛ a ne nsa bɛtumi ayɛ dɛ aka. Na ɛkɔyɛ sɛ nipa no nko a ɛfa akyire kodɛɛ, ɔboa. Ɛna deɛ wɔka sɛ gye sɛ yɛtwa mogya, nnipa mogya, ɛhe, ɛnyɛ nokorɛ. Ɛɛ sɛbe, ɛnɛ nneɛma asesa kakra. Yɛwɔ abranoma wɔ hɔ, yɛwɔ odwan wɔ hɔ, saa nneɛma no wɔ hɔ. Wotumi de replace saa nneɛma no ma no yɛ yie. Okay. One Day TV, sɛdeɛ mekae no, ɛberɛ no ayɛ berɛ. Yɛda mo ase sɛ ɛno nso moanya ɔtwɛn ne yɛadi nkɔmmɔ. Mepakyɛw fa mo aba na fa bɔ bra. Deɛ ɔkaeɛ a ɛbɛboa wo, fa mu aba. Deɛ wohwɛ a ɛmmoa wo no nso no, hyɛ video no sɛ ebia wo nua bi nso so hu a, ebia deɛ ɛmmoa wo no, ɛno na ɛbɛboa no. Wopɛ sɛ ɔne Sɔfo Arthur di nkɔmmɔ a, ne number gu screen no so no, na woakɔntakte no. Meda mo ase da sɛ nnɛ yɛbɛhyia.